Menkia Komamo, Medindi brother Eli Soriano, me free members Church of God International. Me pasa meton sa fremo na mo meka yen ho awase mabako empire bomu da biara awia donko ne fa na yetumi abompa ya ma nipa gina ne wiase gina abro aye fa ahohiahia emre mu abro yede apomodene enhyehyeye bitise ensa hohoro na yakentene edipedu yakwa akutia yade ye mu no na tumi aboa ya ma yakwa atia amanehuni nanso eduro ne ayaresa biara ne wa tumi wo mu a esene Onyankopɔn amoa na yehia Onyankopɔn amoa yi sene ade biara ne da nyinaa emfa ho ne asɔre a owo ana ɔsom a owo mu yeye mfra yɛfra enipa a ɛwɔ wiase afa na nyinaa wɔdwene wɔnabusua ɛnafofo adɔfo ne enipa nyinaa daakye ho yɛma obi biara akwaba mo ne yɛn betumi abɛbɔ mpaye na sɛ mɔpa hwehwɛ mu pia mɔma ne yɛn krataa yɛda mo ase beree na yɛne da so ne sɛ yɛbɛsan atemonka Nyankopɔn nhyira mo.
Pangingisda ang pangunahing pinagkakakitaan ng mga residente sa Barangay San Esteban sa Macabebe, Pampanga. Pero dahil sa pandemya, na esane insuyiri a eba yenti ama insuyiri aba kuro mu ama dwadie aba fam mami entumi nya 100 pesos ang minsanang huli, sapat na sanang na pantayan ng pamilya ni na watu biara wabɔ ne ho mmɔdene dahil sa kanyang karamdaman, na esane te bi ɔwɔ mu nti mapagkakakitaan. ohia sika foforɔ na bosome biara mekɔ ma yɛkɔyi me mogya na yɛpɛ sɛ sesa makoma na so mentumi ɛho ka ɛdɔɔso nti meka kyerɛ nipa ɔhwɛ makoma mu no sɛ mpɛ sɛ maanyɛ wɔ operation a mɛno no menuru saa Bukod sa kanyang anak na deɛ aka no hanap buhay, kasama ni Nanay Marina ang kanyang apo. na mene me nana Indang sakit, ɛsiane ɛyɛ adeɛ no nti ni Nanay Marina ang ngumiti Maria at idalangin sa Diyos ang da bia wɔbɔ mpayɛ srɛ wɔ Onyankopɔn na sɛ meyare koraa na mebɔ mpayɛ na sɛ yɛni hwee koraa no a mpɔfirim no m'ani bɛgye sɛ ɔwerɛ ho a hwee koraa nsi Onyankopɔn bɛhwɛ so ehia ne sɛ mɛgyae biribiara hyɛ Nyankopɔn nsa ɔbɛyɛ ama me nti maka kyerɛ me dɔkotani ne sɛ sana ay magkaroon sila ng puhunan upang makapagtinda ng bigas, katulong ang kanyang mehyɛ ase sɛ mɛtontɔn mo paraan. Mayroon pa na ne silang ba baako na ɛboa no wɔ kwan yi so no kita mula sa pangingisda. Sa awa at tulong ng Diyos, tinugunan ng ɔmokɔpo Members Church of God Onyankopɔn mo wɔne na homɔborɔ Members Church of God International ayɛ n'abisade ama no binigyan din sila na sika kakra wɔde maa no a wɔde bɛhyɛ adwuma ase no na nkyɛn mɛma no nneɛma a ɛbɛtumi aboa wɔn ama no adi nna kakra m'ani agye aboro so m'ani asɔ Una po sa Diyos, pangalawa po sa inyong lahat. Maraming salamat. meda mo ase bebree Hindi na masyadong na problema. bɛnna nwene deɛ mede bɛtɔ me nnuro ho mpo bio Malaking tulong po ito sa amin. yɛn yɛ mmoa kɛseɛ ma me Talaga siya. Oo, talagang nakikinig siya. na Onyankopɔn te ase na wɔtie me yɛmpa aseda pɛpɛ me nka Onyankopɔn aseda nka Onyankopɔn sɛ wama yɛn kwan sɛ n'akonde na yɛde ahotɔ abrɛ nyɔnko nnipa mpo ahobrɛaseɛ kwan so yɛbɛtumi aboa wɔn mo wɔafiri wɔn ahohiahia mu na wɔahunu Onyankopɔn tema ɛfiri sɛ Awurade yɛ mmɔborɔhunufoɔ ne wɔdomfoɔ abufuo yɛ nyaa na ne ho mmɔborɔ ɛdɔɔso ne wɔsɛ yɛde yɛn ho hyɛ anuanom dwumadie mu animuonyam ne ayɛyie ɛnka Onyankopɔn daa. Muli po namin Yɛretɔn nsa afra mu bio aba Tete Atempɔn no Awurade mmaransɛm adesua anaasɛ asupɔ nkyerɛkyerɛ ase. Yɛbɛhyɛ aseɛ September bosome da ɛtɔ so 6 2021 adwoɔda anɔpa nondu baako. Yɛne da soɔ no sɛ mɔbɛba bɛka yɛn ho ama yɛatie yɛn Awurade Yesu Kristo mmaransɛm. Mantwie a kɔma mu nyinaa.
Manatili po ang kapayapaan ng Panginoong Diyos sa atin, mga kapatid at mga panauhin. Onyankopɔn was mudie ntina yɛgyina akoma mu anuanom ne ɛnamfonom na ansa na yɛbɛhyɛ aseɛ na yɛsua Nyankopɔn ne nsɛm no. Yɛbɛbɔ wɔ Nyankopɔn mpaeɛ na yɛasrɛ n'anim adom sɛdeɛ ɛbɛyɛ a wɔbɛka yɛn ho wɔ yɛn nhyiamu yi ase. Nti mesrɛ mo bɛma yɛn nyinaa yɛmmɔ mpaeɛ. Ama naming sumasa mga langit, Yɛn Agya a wowɔ soro, Panginoong Heso Kristo, awɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. mga puso, upang pasalamatan ka ng Ebio, yɛn akoma ahyia mu nang walang sɛ yɛbɛda wo ase. sa isa na naman pong mabuting pagkakataong merong Na yɛatumi de yɛn anidi ama wo ang aming katawan, awɔ ka kɛseɛ a yɛde wo nyinaa mu. maliwanag na pag-iisip, Yɛda wo ase higit sɛ woama yɛn akwanya pa na foforɔ. kami po ay magnasa Yɛwɔ ahoɔden wɔ yɛn nipadua mu, ng iyong yɛwɔ mga adwenemuteɛ. kapurihan, Yɛboro no nyinaa soɔ, mga sandali ɛnya wɔ pɛpɛ bi sɛ ng pag-usap yɛbɛte wo tenenee nsɛm ase, sa iyong na banal yɛatumi anya mmerɛ hindi po ito ne adagyeɛ ang aming mga sarili. akasa afa wo nsɛm ho Haplos ɛfiri Twerɛ Nsɛm Kronkron no mu. kamay sa aming mga Yɛn puso ɛnyɛ upang magkaroon yɛn ng ankasa yɛ adwuma, ala sa na mmom ng aming mga buhay. Salamat ɛyɛ po, Panginoon. Ito lamang ang laging wo tumi usal na wadɔ yɛn tira sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi akae po kami sa yɛn yɛfoɔ. buhay sa Agya, yɛda wo ase. Yɛn nkutoo ne adeɛ baako pa a lalo na yɛbɛtumi aka. ng mga Basrɛ wo sɛ naghahanap fa wo ng nsa ka iyong yɛn akoma katotohanan. Ibig na ma yɛn wo nsɛm mu nteaseɛ nkanka wɔn a ang mga wɔhwehwɛ wɔ nokorɛ na wɔpɛ sɛ wɔsom wo. kapayapaan sa puso. Bahala ka na po. Wɔn a wɔhwehwɛ w'akyiri akwan no ma wɔn no wo mu asomdwoeɛ. Nagkamali at naligaw. Ɛsrɛ wo sɛ frɛ akra Magkaisa po kami a ng yɛadaadaa wɔn na yɛamfa wɔn nsɛm ammrɛ wɔn. makapagpasakop po kami Ɛsrɛ wo sɛ ka wɔn ho na yɛn nyinaa yɛatumi anya na gyidie baako po sa na tumi baako patawarin na yɛatumi abrɛ yɛn ho ase sa ahyɛ wo ase. Yɛn nkwa nna dodoɔ a wɔde bɛma yɛn. iparatang Agya, mabibigyan yɛsrɛ wo hu no yɛn mmɔbɔ na fa yɛn bɔne kyɛ yɛn. Ɛmmu ni sɛ bɔne kɛseɛ ɛngu yɛn so. Yɛsrɛ wo sɛ ka yɛn ho wɔ yɛn adesua yi mu. Agya, yɛda wo ase wɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. Amen. Thank you.
Biblia ang sasagot, itanong mo kay Soriano. Bisa Brother Eli Soriano. Twerɛ Kronkron bɛyi ano. Ema mo nyina kɔ aba ɛba Tete Atempɔn no wiase nyinaa Twerɛ Kronkron adesua. Na emu nsɛmmisa mmerɛ asɛdeɛ di kan. Tayo po ay makapagbahagi ng mga katwiran. Yɛda Awurade ase. Sa yɛn nsa tumi aka akwanya pa. Na yɛsua Nyankopɔn tene ne nsɛm a yɛsua firi Twerɛ nsɛm Kronkron no mu. Na gyidie mu haw ne honhom mu nsɛm ɛna yɛba abɛsua no tebea mu. Yɛma yɛn hoho a wɔfiri mmeammea ahodoɔ Filipiaman mu ne amano ne nyinaa akɔ aba. Dwumadie yi yɛhwɛ no wɔ satellite so yɛnkɔ so ɛdi ahim wɔ mmeammea ahodoɔ. Dwumadie yi nso ɛdi ahim ma yɛnyɔnko nnipa a ɛwɔ mmeammea ahodoɔ ɛwɔ wiase na wɔbɛtumi ahwɛ wiase nyinaa Twerɛ Kronkron adesua na ɛmu nsɛmmisa mmere ɛwɔ baabi biara. Nnoɔma a ɛwɔ sɛ yɛte aseɛ no, Brother Eli Soriano bɛnam Nyankopɔn ne nsɛm so ayi ano. Ɛno nti yɛreto nsa afrɛ mu ɔma yɛnhwehwɛ mu nnoɔma a ɛwɔ sɛ yɛsua, nimdeɛ a ɛwɔ sɛ yɛnya. Aberɛ biara yɛbɛkasa afa yɛn gyidie ho. Na saa dɔn yi mu no, yɛde deɛ dwumadie yi si ne nan so no ɛma mo Brother Eli Soriano. Yɛnkye akɔma mu nyinaa. Ɛnyɔnko nnipa ne yɛahoho ɛwɔ mmeammea ahodoɔ wɔ wiase. Sɛdeɛ mo kurom mmerɛ te biara a mote yɛn nka wɔ mu wɔ no wɔ mmeammea ahodoɔ wɔ wiase. Yɛne da soɔ ne sɛ mode mo ho bɛhyɛ mu bi na ɛde ɛnnepa abrɛ yɛn yɛdi kan honhom fam nneɔma. Yɛn ne yɛn tirimobɔ ɛne sɛ yɛn ne mmɔ bɛkyɛ honhom nneɔma a ɛsom bo a ɛfiri wɔ Nyankopɔn nkyɛn. Na yɛde ahiadeɛ ama honhom fam nneɔma. Ɛno ne adeɛ baako a ɛtɔ sini ɛwɔ yɛn mu dodoɔ no mu. Yɛnhyɛ da mfa ahiadeɛ ɛmma honhom fam nneɔma. Tɛtɛ no na nipa ɛde ahiadeɛ ma saa nnome. Yɛn mmerɛ mu deɛ ɛso ate ɛbaa nipa mpɔtamu a nipa mpɔtamu no wɔn atwe wɔn ho afiri Nyankopɔn nneɔma mu. Tɛtɛ no abufuo anaasɛ wɔtane bi na ɛbɛma wɔ bi akum ne nyɔnko nipa. Nanso ɛnɛ deɛ okum akɔgye sika wonyɛ ne hwee anaasɛ wonyɛ wɔn no bɔne biara. Binom mpo de mu kunkum nipa kora de gyegye wɔn ho ani. Ebinom wɔ hɔnom a ɔtane ɛnti na ebi a wɔkum wɔn nyɔnko nipa. Te sɛ neɛ Cain ekum wɔn ne nua no, ɛsa ne ɔtane ne abufuo nti na Cain kum ne nua Abel. Nanso ɛno ne adeɛ a na ɛkɔ so tete no. Enipa kum wɔn nyɔnko nipa ɛsa ne wɔtane ne abufuo ntira. Ɛyɛ bɔne sɛ wɔbɛkum wo nua ɛsa ne wɔtane nti. Na de wɔn na yɛ bɔne kɛseɛ paa. Wokum nipa de agyegye wo ho ani kɛkɛ. Nipakuo bi wɔ hɔnom a yɛkum wo ase yɛdi agorɔ. Ɛno na wɔyɛ mmerɛ mu. Tete no ebinom wie ebinom agyapadeɛ. Ɛnam mpo de enye wia nko na ebe wia wo. Yɛbɛsi ekum agyapadeɛ ne wura na wafa.
Pati yung kasamaan ng grupo. Ene Yung group bɔne adɔɔso bebree. mga sindikato na Te sɛ ɛnɛ wɔn a kunkum wɔn yɔnko nipa. namumuwersa, yung mga faksyon, yung mga Ebinom daadaa wɔn yɔnko nipa ɛsɛe wɔn. at ang lahat ng pinaglalaban Mpaapaemu, natin ng mga Nitay, faksyon-faksyon, adeɛ biara grupo, ang pinaglalabanan natin mga a yɛdwendwene ho. pa, Ɛnɛ mga bagay na matatapos. nipa dodoɔ no ade wɔn adwene di honam fam nneɛma akyi. Nneɛma a ɛntena hɔ ɛnkyɛre. Ɛyɛ a na ɛyɛ awerɛhosɛm sɛ yɛbɛhunu tumi ɛwɔ n'awieyɛ. Ɛmfa ho ne sɛdeɛ wɔsi hɔ tumi si fa. Saa tumi no n'awieyɛ bɛba. Ɛmfa ho ne sika dodoɔ a wɔwɔ. Ɛbɛrɛ bɛba a wɔbɛgya hɔ akɔ. Ebinom wɔ hɔ nom sɛne tumi nti wɔn ani abere ama wɔn hunu nea wɔn nyɛ. Nanso yɛn na Kristofoɔ deɛ yɛwɔ yɛn yɔfoɔ. Ɛyɛ Awurade Yesu Kristo. Ɔno na wɔsi yɛde yɛn nkwa abɔ afadeɛ ma no. Yɛde deɛ Awurade Yesu Kristo kaa yɛ sɛ ɔwɔ akoma nyinaa na wɔkora nyinaa na wɔadwene nyinaa dɔ Awurade wɔn Nyankopɔn. Yɛn deɛ yɛatwerɛ no wɔ Twerɛ nsɛm no mama yɛn kenkan. Luke 10 verse 27. Na obua sɛ fa wakoma nyinaa na wɔkra nyinaa na wahoɔden nyinaa na wɔadwene nyinaa dɔ Awurade wo Nyankopɔn na dɔ wo yɔnko sɛ wo ho. Nyankopɔn ne nkyerɛkyerɛ di kan ɛyɛ wɔdɔ. Yɛdi kan yɛbɛdɔ wo Nyankopɔn na afei yɛadɔ yɛn yɔnko nipa. Nanso nnɛ Nyankopɔn ho dɔ ayera. Ɔdɔ ɛwɔ ma yɛn yɔnko nipa nso ayera. Nanso nnɛ nkurɔfoɔ mfa ho sɛ ne yɔnko nipa bɛbrɛ. Ɔno deɛ ɔhwehwɛ ara ne sɛ ɔwɔ ahotɔ mu. Ɔmfa ho sɛ wobɛwu. Ɔno deɛ hia ne sɛ wɔte aseɛ. Ɛnnɛ no ne tebea a yɛfa mu wo Nyankopɔn ɛmma ho kwan. Sɛ biribi sɛ ɛbɛsi wɔ wiase, Nyankopɔn ɛmpɛ sɛ ɔhyɛsoɔ adufudepɛ ɛbɛdi hene. Ɛnɛ nneɛma bebree no a ɛna ɛde awerɛhoɔ abrɛ binom. Nti ɛnɛ ahiafoɔ dɔɔso sene asikafoɔ no. Asikafoɔ dodoɔ no ayɛ adufudepɛfoɔ. Wɔn bɛtumi agye ahiafoɔ nsɛm adeɛ biara a wɔpɛ. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɔbɛdi yie. Ɛnɛ ɛno ne tebea a nipa wɔ mu hɔ. Esiane tebea a ɛwɔ yɛ mmerɛ mu nti. Nyankopɔn w'asɛm no wahyɛ ho nkɔm. Abresɛberɛ a na misa no na abɔnefo sɛm no nnɔɔso sei. Yɛn ne botaeɛ ntam agye Twerɛ Kronkron die sɛdeɛ Twerɛ Kronkron ka no ɛyɛ nokorɛ. 2 Timothy 3 verse 1. Na hunu yɛn sɛ ɛnna ɛdi akyire mu no mmerɛ mu yɛ den bɛba. Ɛfiri sɛ nnipa bɛyɛ ahoɔpɛfoɔ, sikapɛfoɔ, ahohoahoafoɔ, ahantanfoɔ, abususɛnkafoɔ, awofoɔ asɛm ho asoɔdenefoɔ, bɔne ayɛfoɔ, wɔn a biribiara ho ɛnte ɛmma wɔn. Verse 3. Wɔn a wɔnni tema apamsaefoɔ, nsakubɔfoɔ, wɔn a wɔnhyɛ wɔn akɔnnɔ soɔ, wɔn a wɔyɛ awramfoɔ, wɔn a wɔmpɛ papa, afɛtwafoɔ, akakabɛnfoɔ, wɔn a wɔhoran, wɔn a wɔdɔ anigyedeɛ sene wɔ Nyankopɔn. Abɔtɔ anuanom ahunu. Yɛn ne yɛn mmerɛ a yɛwɔ mu yi, suban na ɛwɔ mu wɔ ne no. Ɛnna di akyire mu no na ɛtwa to wɔ yi mu no, ɛwɔ yɛn mmerɛ yi mu no. Sɛdeɛ Nyankopɔn asɛm no seɛ na mmerɛ mu yɛ den bɛba. Ɛdeɛ na ɛde ehu ɛba yɛ mmerɛ mu. Deɛ ɛde ehu ɛba yɛ mmerɛ mu no ɛyɛ nipa. Ɛnyɛ mmoa o. Ɛnyɛ mmoa na ama ehu aba yɛ mmerɛ mu. Ɛyɛ nipa. Ɛwɔ sɛ nipa bɛyɛ ahopɛfoɔ, sikapɛfoɔ, ahohoahoafoɔ.
enipa nso eka bɔne yɛ kɔ so wɔ yɛ mmerɛm no ho bi wɔn nso di mu tintiman na bɔne a ɛkɔ so wɔ wiase no ɛnyɛ mmoa mu ani mmoa mu nipa mu na bɔne no wɔ ɛno nti ɛnna yɛhwɛ yɛn mpɔtam kura no a yɛn mpɔtam no asɛesɛe esiane nipa mu yɛsɛm nti ɛno nti ɛnna monhwɛ ewie mu nsakyerɛeɛ aba no ɔhyew aba wiase nipa so wɔ den nti ɛwɛ sɛ enipa pɛ sɛ ɔmo pɛ baabi papa atena ɛwɔ nipa mpɔtam mu ɛno nti a ɔntɛ ne Paul kaa sɛ esiane enipa nti ɛwɛ sɛ nipa bɛyɛ ahoɔpɛfoɔ sikapɛfoɔ aniberefoɔ ahantanfoɔ abosusɛnkafoɔ awofoɔ asɛm ho asoɔdenefoɔ boni ayɛfoɔ wɔn a wɔnni tema apamsɛefoɔ ɛnɛ enipa mpɛ Nyankopɔn asɛm ɔmo mpɛ ɛnnepa a wɔ Nyankopɔn ayɛ mahunu anuanom yɛwɔ nɔma binom wɔ hɔnom a awasa nkɛtena yi mu na so dodoɔ no ayera te sɛ tema enipa ɛnni tema nipa yɛ ahoɔpɛfoɔ wɔn ntumi nhyɛ wɔn akɔnɔ soɔ saa nneɛma yi nyinaa yɛrɛ afiri nipa mu anuanom botaeɛ nti a yɛresua Nyankopɔn asɛm ne sɛ yɛde deɛ ayera bɛba na deɛ ɛnni kwan sɛ tena yɛn mu no yɛyi firi yɛn mu yɛn ne botaeɛ nti a yɛresua Nyankopɔn ne nsɛm yɛn ne adeɛ yɛpɛ sɛ yɛn ne mo kyɛ wɔn a wɔnye Nyankopɔn nsɛm nie wɔn a ɛwɔ ntanta wɔn a wɔn adwene mu yɛ wɔn naa wɔn a adebɔne a wɔreyɛ no ɛyɛ ne dɛ na wɔte mu wɔ wɔn nyɛ wɔn adwene mpo sɛ ɔbɛsesa anaasɛ wɔbɛtu mpɔn no aba bɛyɛ nipa papa ɔbɛyɛ wɔ kunu pa ɔyere pa ɔwofo pa ama ne mma saa ɔpɛ no ayera wɔ nipa mu ɛfiri sɛ yɛn tebea yɛwɔ mu wɔ no bɔne ne mumuyɔ mo na ɛnɛ akɔ akɔdie ɛnɛ nipa mpɔtam a yɛwɔ no abɔnefo sɛm bebree no adɔɔso adwamammɔ ɛnɛ nipa nka nokorɛ nkurɔfoɔ gya wɔn abusua hɔ ɔmo hunu wɔn abusua so hwɛ adeɛ baako a ɛwerɛ mpa a ɛwɔ mu wɔ ne sɛ na nkurɔfoɔ sɛe wɔn ankasa ho te sɛ wɔn a nunum nnubɔne no wɔn a nunum nnubɔne wɔn a wɔtontɔn nnubɔne anuanom yɛn mu na yɛsɛe yɛn ho na yɛn ne amumuyɔsɛm ne abɔnefosɛm a ɛrekɔ so wɔ bɔnsam a ogyegye yɛn ne sɛ yɛnyɔ ɛno nti yɛn mmerɛ yi mu no ɛnɛ nipa dodoɔ no a ɛyɛ bɔnsam akyiridiifoɔ wɔabɔpɛ bɔne sene papa ɛberɛ a Awurade Yesu Kristo wɔ asase yi so no yɛn ne adeɛ wɔhunu yɛ John 3:19 na yɛn mmom ne atemmuo no sɛ hann no aba wiase na enipa dɔ esum sene hann no ɛfiri sɛ wɔn nnwuma yɛ bɔne yɛn ne afɔbuo no hann no aba wiase hann no wɔ ne Kristo da so nipa dɔ sum sene hann no ɛfiri sɛ wɔn nnwuma yɛ bɔne nti ɛnnɛ nipa dodoɔ no a wɔn ani gye bɔne ho sene papa na ɛnyɛ ade nwanwa ɛyɛ sanka nipa ni ewu na so na ade ti na binom ɛpɛ awudie ɛyɛ sanka wonya nneɛma ho ntia wɔ awofoɔ
na odi obu be ma wawofo na so ade ti na nne ya won kwala bi mu ho no mu a omumu wa na wofo awarefo wasanka motem ho no mase na mododo mo ho na so ade ti na da bia na mokontokwa ba ne koduru pempen so bi se awaregya ye ba na mu gya nkwala no ho yen eye ya won to so yi Opo, kapatid na emu amane na nakakonekta na po ang Darwin dan so Australia. Twerɛ Kronkron no wɔ ne nso ano nti mama yɛn hyɛ ase brother Daniel Bayani, Australia. mama yɛn kɔ Darwin Australia ɛwɔ ahoma no so. I'm going to ask concerning about the church of God. Masɛ misa no fa What I want to know asafo is no who are the Nyankopɔn wɔ asafo no ho na Church of God asafo no hwan na wɔte Church of God asafo no wɔbɛtumi akyerɛkyerɛ mu ama me ana hwan na wɔte Church of God asafo no deɛ edi kan coming to our place in Darwin, Australia, Brother Peter. Onuabarima Peter yɛda wase The founders of the sɛ Church of God. ɔba bɛka yɛn ho ɛwɔ Australia hɔnom pasɛ misa no sɛ hwan na te Of the true church is Church of God asafo no deɛ wɔte Nyankopɔn asafo no nokora asafo no wɔ Nyankopɔn no amu no wɔteyɛ. I want you to Church of God asafo na sɛ Nyankopɔn asafo na yɛ asafo a wɔtwerɛ pay attention to Kronkron no what mu I'm going to say. mesrɛ wo We do deɛ not mɛba abɛka yi in fa our w'adwene di akyiri we do not yɛn mmerɛ a have yɛwɔ mu yi authority to yɛni tumi biara sɛ establish a church. yɛbɛte yɛn nkasa yɛ asafo We learn yɛn ne Twerɛ Kronkron mu nkyerɛkyerɛ a nobody yɛasua has afiri Twerɛ Kronkron no mu or has the authority obiara inni hɔ a ɔwɔ tumi church on earth. That is one firi Nyankopɔn nkyɛn sɛ wɔamɛte wɔ no ara n'asafo mama yɛn kenkan ɛnnwom eti wɔ ha aduonu nson nkyɛmu baako Psalms 127 verse 1 sɛ Awurade ansi dan no a wɔn a wɔasie yɛ ho adwuma kwa sɛ Awurade anwɛn kuro no a ɔwɛnfoɔ siri ho pɛ kwa amokyɛw yɛn yɛ Nyankopɔn ne nsɛm a ahotosoɔ wɔ mu a waka Twerɛ Kronkron no sɛ Awurade ansi dan no a wɔn a wɔasie yɛ ho adwuma kwa ɛno nti ɛyɛ Awurade pɛ ɛne wɔ ho kwan ɔna ɛwɔ tumi sɛ ɔbɛsi fie bi ana Twerɛ Kronkron no ɛnyɛ honam fam fie a yɛbɛtena mu ho asɛm na wɔɔka ho ɛkasa fa ade foforɔ ho ɛwere sɛ efie biara nipa bɛtumi asi fie biara atena mu nanso yɛwɔ efie kopɔte bi wɔ hɔ no mu a Twerɛ Kronkron no ɛka sɛ saa fie no Onyankopɔn nko ara na obɛtumi asie na saa fie no Twerɛ Kronkron no akwan sɛ yɛ fie bɛn bɔma yɛn kenkan 1 Timothy 3:15 na sɛ bi a mekyɛre a wɔahunu sɛdeɛ ɛsɛ sɛ obu obira wɔ Nyankopɔn fie ɛyɛ Nyankopɔn te asefoɔ no asafo nokora dum ne enyinasoɔ no mu efie a Onyankopɔn pɛ na obɛtumi asie no ɛyɛ asafo no sɛdeɛ Paul twerɛ kɔmaa Timoteo no na sɛ ebia mekyɛre a wɔahunu sɛdeɛ ɛsɛ sɛ obu obira wɔ Nyankopɔn fie a ɛyɛ Nyankopɔn te asefoɔ no asafo nokora dum ne enyinasoɔ no mu kyerɛ sɛ efie a Onyankopɔn kutoo na ebɛtumi asie no ɛyɛ asafo no obiara ntumi nsi nokora asafo no Onyankopɔn pɛ na obɛtumi asi fie no anaasɛ nokora asafo no na asomafoɔ Paul edi ho adanseɛ pii wɔ ne nkrataa mu kɔbaa Hebrifoɔ Hebrews 3 verse 4 ase ɛwere sɛ fie biara wɔbi na wɔsie na deɛ wɔsie nneɛma nyinaa ne Onyankopɔn ɛdeɛ na wɔsomafoɔ Paul ɛpa atwerɛ afa yie ho ɔse efie biara obi na wɔsie ane ɔde honam fam fie danso deɛ wɔsie nneɛma nyinaa ne Onyankopɔn efie baako no a gye wɔn nkutoo na obetumi asie ne nso ka ho bi ɔma yɛhwehwɛ mu na yɛhunu fie kopɔte Hebrews 3 verse 1 nti anuanom kronkronfoɔ a mofra wɔ soro frɛ no mu mɔhwɛ yɛn asɛm a yɛgyina so ka no ho ɔsomafoɔ
As also Moses odi deɛ wɔde no asi hɔ no nokorɛ sɛdeɛ Mose nso dii Nyankopɔn fie nyinaa mu nokorɛ no. Wahunu Nyankopɔn fie no ɛnyɛ honam fa mu adeɛ. Nyankopɔn fie no ɛnyɛ dan bi a yɛma suasi hɔ. Ɛnyɛ asɔre fie kɛseɛ bi. Ɛnyɛ dan a yɛde aboa ne anwea si. Saa fie no a Nyankopɔn asie na Nyankopɔn kuto no obetumi asie no. Twerɛ Kronkron no akwan so ɛyɛ asafo no anaasɛ Nyankopɔn ne mamfo. Sɛ mohyɛ ne nso a ɛtumi yɛnsa nkyɛm baako. Ɔsomafoɔ Paul ka kyerɛ Hebrifoɔ ne sɛ yɛn somafoɔ ne wɔsɔfo panin Yesu. Hebrews 3:2 a wodi de wɔde no sii hɔ no nokorɛ sɛdeɛ Mose nso dii Nyankopɔn fie nyinaa mu nokorɛ no. Saa fie no a yɛka sɛ Mose dii mu nokorɛ no ɛyɛ fie bɛn Nyankopɔn ne mamfoɔ. Ɛyɛ asafo no ɛyɛ Nyankopɔn asafo Mose. Yɛhunu no sɛ wɔ nokwafoɔ wɔ odi Nyankopɔn fie nyinaa mu nokorɛ. Wɔde Israel nyinaa mu nokorɛ. Ɔsomafoɔ Paul ɛkasa afa Kristo ho wɔ se na ɔyi deɛ wabu no sɛ animuonyam bebree sɛ no. Hebrews 3:3 Yesu Kristo animuonyam bebree sɛ no sene Mose te sɛ deɛ osi fie wɔ anidie bebree sene efie no. Onua wahunu ana? Yesu yɛbu ne sɛ anidie bebree sɛ no sene Mose. But ayɛ bɛntira ase te sɛ deɛ osi fie wɔ anidie bebree sene efie no. Yɛkasa afa Awurade Yesu Kristo ho sɛ yɛsɔfo panin. Ɔwɔ animuonyam bebree sene Mose. Ɔresɔ no na wɔsii fie no. Na ɔwɔ anidie pii sene efie no. Abra Mose ka ho. Arante Awurade Yesu Kristo ɔwɔ tumi sene Mose. Ɔresɔ no na wɔsii fie no ɛnyɛ Mose. Mose deɛ ɔka fie no ho bi. Bama yɛnkenkan Hebrews 10:21. Ne sɛ yɛwɔ Nyankopɔn fie so sɔfo kɛseɛ nti. Yɛwɔ Nyankopɔn fie so sɔfo kɛseɛ. Yɛsɔfoɔ kɛseɛ no ɔne Awurade Yesu Kristo. Na wɔ Nyankopɔn ɛnam Awurade Yesu Kristo so na esi fie no obiara ntumi nsi. Na asafo a wɔ Nyankopɔn asie na ɛyɛ nokorɛ asafo no nyɛ deɛ Lutheran Martin Luther asie, Wesley na asafo John Wesley, Mormon asafo no Joseph Smith asie. Sɛ ɛno ne adwene ekuta yɛn deɛ a ɛne yɛnua yɛayerɛ o ɛyɛ fi ne ɛnneɛma a ɛnsɛ mfata nko na ɛkɔ so wɔ so mu. Ɛyɛ adwene a ɛyɛ mfomsoodwene sɛ nipa bi bɛdwene sɛ obetumi asi wɔ no ara n'asafo. Te sɛ SDA-foɔ wɔn sɛ Ellen G. White ɛna ɛte SDA asafo no ɛyɛ ne wuo ɛne kwan sɛ yɛgye to mu koraa. Sɛ ɔwɔ nokorɛ asafo no mu a nokorɛ asafo no etwa sɛ wɔ Nyankopɔn no amu na osie ɛnyɛ wɔ nipa biara. Wɔ nipa biara ni hɔ no mu a ɔsɛ fata na ne die pii sɛ no sene Onyankopɔn a wɔsii nokorɛ asafo no. Bama yɛnkenkan SDA-foɔ nwoma no. Biblical Exposition 27 Fundamental Doctrines. Ɛsɛ na nkɔmhyɛ adom a kyɛdeɛ no yɛ adwuma pii ɛwɔ Ellen G. White ne so mu. Na wɔka wɔn a wɔte Ellen G. White a ɔka wɔn a wɔte SDA asafo no ho bi. Bo SDA asafo no yɛ atoro asɔre. Ɛreso ɔbaa na siiɛ. Ɔbaa na teeɛ. Sɛdeɛ wɔn mo ka no wɔn nwoma mu no. Exposition 27 Fundamental Doctrines. Ɛyɛ SDA asafo no atoro nkyerɛkyerɛ. Wɔn sɛ Ellen G. White ɛka wɔn a wɔte SDA asafo no ho bi. Na wei ntɔkwa biara ni mu.
Anya no kura asafo every say nipa na siye no kura asafo a wɔtwerɛ kronkron mu no Onyankopɔn no amu na wɔsiye anya nipa bi mama yɛnkae yɛn Brother Daniel Psalms 127 yɛnkae no bio sɛ Awurade ansi dan no a wɔn a wɔsie no yɛ ho adwuma kwa sɛ Awurade ansi fie no a na dan no a wɔn a wɔsie yɛ ho adwuma kwa obiara wɔbɛsi asafo ana wɔbɛte wɔn ara na asafo otia Onyankopɔn etia Kristo adentira Mama yɛnkenkan asomafoɔ nnwuma eti nan ayɛnkyɛmudu baako Acts 4:11 oyi ne ɔbo a mo abantofoɔ amuo no na abedi ntwasoti Awurade Yesu Kristo Petro ɛda no adi akyerɛ Israelfoɔ no sɛ ɔyɛ bo a abantofoɔ mo abantofoɔ mo buye mo ambuo na mo poye no aba bɛyɛ ntwasoti obiara obesi asafo na wɔto Kristo ato nkyɛn no na wɔn mu Awurade Yesu Kristo no every say Awurade Yesu Kristo ɛna osi asafo a esi wɔ botan so obiara obesi wɔ no ara n'asafo na ɛyɛ sononko no ɛsɛ SDA-foɔ asafo no ɔpo Awurade Yesu Kristo Mama yɛnkenka twerɛ nsɛm foforo 1 Peter chapter 2 verse 7 enti mo a mogye die no enti mo a mogye no die no deɛ ɔsom boɔ no yɛ mo deɛ na wɔn a wɔnye nie no deɛ ɔbo abantofoɔ apa no na ayɛ hwɛasoti boɔ abantofoɔ binom wɔn po Awurade Yesu Kristo sɛ ɔmo si wɔn ankasa asafo ɔmo po Awurade Yesu Kristo ɔsomafoɔ Paul ka kyerɛ tete Kristofoɔ no sɛ enti mo a mogye no die no deɛ ɔsom boɔ Awurade Yesu Kristo som bo ma agyidifoɔ da so wɔn a wɔmmu adeɛ deɛ ɔyɛ ɔbo a abantofoɔ apoɔ bama yɛnkenka no reverse standard version sɛ enti mo a mogye no die no deɛ ɔsom boɔ no yɛ mo deɛ na wɔn a wɔnye nie no deɛ ɔbo abantofoɔ apa no na ayɛ twasoti boɔ na wɔkɔsi fi foforo ana wɔkɔte asafo foforo a ɛyɛ sononko firi deɛ yɛsi dada yɛkyerɛ sɛ wɔpo twasoti boɔ ne Awurade Yesu Kristo no wɔma yɛnkae sɛ nokora asafo no ɔbotan sɛ ne yɛsii no na sɛ yɛsi asafo foforo yɛn ɛyɛ ɔpo a ɛtie Awurade Yesu Kristo ɛrenti Twerɛ Kronkron no akwan so nokora asafo no ɛni kwan sɛ wɔ nipa bi abotu gu ɛmfa wɔn sɛ de nipa no yɛ sɛ nipa kɛseɛ sefa ɛwɔ sɛ wɔne tumi biara sɛ ɔbɛsi fie foforo ɛwɔ sɛ Awurade Nyankopɔn no amu na wɔsi yɛ na wɔsisi twasoti boɔ no yɛ na Awurade Yesu Kristo so na yɛn ne de asomafoɔ no nyinaa nso agye too mu yɛnkenkan 1 Corinthians 3:11 na fapem foforo de obiara rentumi nto nka deɛ ɛhyɛ hɔ dada a ɛne Yesu Kristo no ho nokora asafo no fapem ɛyɛ Awurade Yesu Kristo na sɛ obi kɔte wɔn ankasa n'asafo na yɛ sononko firi de Nyankopɔn asi dada ɛne wapo Kristo enti wɔasɛ mmisa no sɛ hwan na wɔte Nyankopɔn asafo no na Church of God asafo no mɛdeɛ Church of God asafo no ho asɛm na mɛka nyɛ me na mɛtɛɛyɛ mɛdeɛ asafo wɔtwerɛ kronkron mu na mɛkyerɛkyerɛ ɛfisɛ Awurade Yesu Kristo no wɔahye sɛ monkɔ ɛnkɔyɛ amanama nyinaa masuafoɔ bɔmmɔ wɔn aso nhyɛ Agya no wɔba ne Honhom Kronkron din mu na wɔnkyerɛkyerɛ wɔn sɛ wɔne di yɛn mma hyɛ mu nyinaa so deɛ yɛatwerɛ no na wɔsɛ de yɛ adwuma
We just have to repeat what was recorded in the Na Bible. awase yɛde de yɛka na Twerɛ Kronkron mu yɛ adwuma. Ɛte sɛ asafo bi wɔ yɛ mmerɛ mu na sɛ te ase a. Ɛne ɛyɛ asafo a yɛatwerɛ din wɔ Twerɛ Kronkron no mu. Ɛni kwan sɛ yɛsi asafo foforɔ. Deɛ hia ne sɛ yɛde yɛn ho bɛhyɛ asafo a wɔ Twerɛ Kronkron no mu. Na ɛwɔ sɛ yɛgye saa asafo no tum. Na yɛne asafo a ɛwɔ Twerɛ Kronkron ɛwɔ sɛ yɛgye to mu. Ɔma yɛnkenkan Ephesians 3 verse 6. Sɛ amanamamufoɔ nso bɛyɛ adidifoɔ ne nipadua korɔ no ara bi na wɔnam asɛmpa no so anya kyɛfa wɔ ne bɔhyɛ no ho bi wɔ Kristo Yesu mu. Yɛbɛnam asɛmpa no so ba bɛnya kyɛfa wɔ nipadua korɔ no mu. Nti ɛni kwan sɛ nyɛ nipadua foforɔ biara. Yɛwɔ nipadua baako pɛ, nipadua korɔ. Na saa nipadua korɔ no a yɛbɛba bɛnya mu kyɛfa na yɛ mu anuanom na nipadua bɛn. Ɔma yɛnkenkan Colossians 1 verse 18. Na ɔno ne nipadua a ɛyɛ asafo no tire. Magunu ɔyɛ ɔno na ɔyɛ nipadua a ɛyɛ asafo no. Nipadua no na ɛyɛ asafo no. Nipadua no ne asafo no yɛ nipadua baako atwa sɛ yɛn amanamamufoɔ yɛkɔka ho bie ana yɛnya mu kyɛfa. Ɛyɛ mu anuanom nti ya Paul sɛ amanamamufoɔ nso bɛyɛ yɔnko adidifoɔ wɔ nipadua korɔ no ara mu bi. Na wɔnam asɛmpa no nso wɔanya kyɛfa wɔ ne bɔhyɛ no ho bi wɔ Kristo Yesu mu. Na wɔgye Awurade Yesu Kristo asɛmpa no a sɛ yɛgye asɛmpa no ɛno so ne yɛbɛnam ne yɛba bɛyɛ anuanom wɔ nipadua korɔ na asafo korɔ no mu. Yɛnkɔnkɔyɛ anuanom wɔ Roman Catholic Church asafo mɛfrɛ sɛ Roman Catholic asafo no Roman fathers ne ɛteteyɛ. Sɛdeɛ wɔanom frɛ wɔn ho no. Ɛnyɛ Awurade Yesu Kristo na wɔsiiɛ. Na Awurade Yesu Kristo na ɛsiiɛ nti monhwɛ nokorɛ asafo wɔ Twerɛ Kronkron no mu a ɛne Catholic asafo no nkyerɛkyerɛ so nso nyɛ da ntɛm. Ɛfiri sɛ wɔn sonsom nnipa hɔ nini. Nokorɛ asafo no ɛmfoa abosomsom so. Ɛso monhwɛ Roman Catholic asafo no. Wɔn afoa abosomsom so. Na sɛ wɔn nhyɛ wɔn asafo mma no koraa no a wɔn na ɛyɔ. Wɔn asensene ahoni huhuo nnipa aboɔ no wɔn koto wɔn. Ɛyɛ wɔ Onyankopɔn akyiwadeɛ. Yɛde deɛ Twerɛ Kronkron no ka. Na ɔma yɛnkenkan Acts 17:29. Na ɛnam sɛ yɛyɛ Nyankopɔn abusua nti ɛnsɛ sɛ yɛsusu sɛ Nyankopɔn tebea te sɛ sika anaa dwetɛ anaa ɔboa adwene a wɔ nipa de ne nyansa ne n'adwene adie. Twerɛ Kronkron ne se na ɛnam sɛ yɛyɛ Nyankopɔn abusua nti tete Kristofoɔ no ɛnam sɛ yɛyɛ Nyankopɔn abusua nti ɛnsɛ sɛ yɛsusu sɛ Nyankopɔn tebea te sɛ sika anaa dwetɛ anaa ɔboɔ adwene a wɔ nipa de ne nyansa ne n'adwene adie nti nokorɛ asafo no saa ahoni huhuo no yɛmu ne sɛ ade kronkron. Nokorɛ asafo no ɛnkoto abosom ɛnkoto aboɔ ne nnua. Ɛwɔ sɛ mɛkekan nnoɔma bebree no a de di ho adanse akyerɛ wo. Yɛwɔ nokorɛ asafo bi wɔ Twerɛ Kronkron mu a ɛnyɛ yɛn ne yɛteyɛ ɛnyɛ yɛn mu ne yɛteyɛ n'asafo. Deɛ wɔ Twerɛ Kronkron mu na yɛgye to mu. Na yɛn nam asɛmpa no so yɛbɛtumi ayɛ yɔnko adidifoɔ. Yɛn amanamamufoɔ, Filipiafoɔ, Sudanfoɔ, obiara bɛtumi bɛka Nyankopɔn n'asafo wɔ Twerɛ Kronkron mu bi. Ɛne sɛ yɛbɛgye yɛn Awurade Yesu Kristo asɛmpa. Yɛbɛtumi abɛyɛ yɔnko adidifoɔ. Yɛbɛtumi abɛyɛ anuanom wɔ nipadua korɔ no ara mu. Asafo korɔ mu nti Nyankopɔn asafo no deɛ ɛbɛyɛ nokorɛ asafo no daadaa. Ɛno ne asafo a mɛkyerɛkyerɛ ho asɛm afiri Twerɛ Kronkron no mu. M'ani da soɔ ne sɛ Brother Peter watema no yie na sɛ Nyankopɔn hyira. Mɛda wo ase bebree. Ɛma wakɔ aba. Tanong mula po dito sa Darwin ay galing po sa ating bisitang Katoliko, si kapatid na Carlito Balares. Ang tanong po niya, na ɛwɔ hɔhoɔ foforɔ bi nso a ɔyɛ Catholic ni ɔwɔ nsɛmmisa
na nsɛmmisa ne sɛ ɔbɔ asu sɛ Catholic ni ɛbra no ɔwɔ Catholic so mu ɛbra no ɔyɛ abɛɛmu aketewa no ɛna ɔbɔ asu wɔ Catholic asafo mu na obisa sɛ ɔbɛbɔ asu a ɛyɛ adeɛ wohia sɛ wɔsan bɔ asu bio no wɔanya nkwa anaa ɛna n'asɛmmisa ɛtɔ so mmienu ne sɛ confirmation ɛwɔ Twerɛ Kronkron mu anaa na onuama obumfu wonya mmɔ asu deɛ ɛdi kan saa asubɔ no a yɛbɔɔ wɔ abra wɔyɛ akwalaa no wonnim ɛnyɛ papa mpo bama yɛnkenka Hebrifoɔ nwoma ɛti 6 nkyɛmu dumiɛnsa na obiara a wɔnum nufoɔ no ihunu tenene ɛyɛ nsɛm no mu afiri sɛ wɔyɛ akokoa nnim bɔne akokoa nnim tenene nsɛm nti wobɛdɛ no wɔbɔ n'asu ɔkwan bɛn ne yɛfa so bɔɔ w'asuo Nyankopɔn wɔ asɛm no sɛ obiara a wɔnum nufoɔ no onyiniiɛ ohunu Nyankopɔn wɔ asɛm no mu afiri sɛ ɔyɛ akokoa enti ehia sɛ yɛbɔ w'asu afiri sɛ wonya mmɔ asu yɛ adentira afiri sɛ wonnim sɛ asubɔ a wofaa mu no woanyɛ ani ɛnyɛ na agye yɛ w'awofoɔ na ɛyere wo ma yɛbɔɔ w'asuo ɛna deɛ ɛboro soɔ no sɛ yɛbɔɔ w'asu kora wɔfoɔ sɛ atua sika nokorɛ wɔtwerɛ kronkron mu sɛ asubɔ yɛntua sika nti sɛ yɛtua sika a ɛyɛ atoro asubɔ afei confirmation wokɔ pa wɔ bɔne mu waka saa confession yɛsɛ bra bɛyɛ confession bɛyɛ confirmation asɔfoɔ na ɛyɛ saa no magye sika adi ɔbɔbɔ wɔ baa so a wobɛtua sika bɔn ɛno akyiri no bɛka kyerɛ sɛ bra bɛyɛ confirmation mama yɛhwehwɛ firi Catholicfoɔ Twerɛ Kronkron mu yɛhwehwɛ firi Catholicfoɔ Twerɛ yɛhwehwɛ firi Catholicfoɔ Twerɛ Kronkron Catholic Bible Genesis to Revelation nsunsuansoɔ no ni asɛm baako a na atwerɛdeɛ biako mpo ne mu biribi saa anim yɛno korɛ wo nua yɛne yɛ ano yie ma wo nsɛmmisa wo nuabarima ɛna confirmation no ɛdeɛ ne confirmation adɛn na wohia sɛ bɛkɔ akɔpa wɔ bɔne mu aka kyerɛ wɔsɔfoɔ no sɛ bɔne sɛ asubɔ no a wofa mu no yɛ nokorɛ adɛn na wɔsan kɔyɛ confirmation Twerɛ Kronkron ne fa na ɛkaa sɛ Tete Kristofoɔ no abrɛ so no yɛbɔɔ wɔn asu no Tete Kristofoɔ no yɛbɔɔ wɔn mu asu wieɛ no wɔn mo som foforɔ a wɔbɛyɛ ne sɛ wɔbɛkɔ akɔpaa wɔ bɔne mu aka akɔyɛ confirmation sɛ wɔ Kristo ni mɛpa mɔtɔ confirmation bi ne Bible no baabi Akristofoɔ yɛkyerɛkyerɛ wɔ nokorɛ Nyankopɔn asɛm no ɔmo wia no ɔmo agye ɔmo de ɛyɛ adwuma yɛkenkan asomafoɔ nnwuma ti du baako nkyɛmu aduonu nsia Acts chapter 11:26 na wɔhunu no no ɔde ne ba Antiokia na wɔne yɛ asafo no bɛtenaa yɛ afirinhyia mu na wɔkyerɛkyerɛ nkurɔfoɔ bebree Antiokia na wɔdii kanto wɔ asuafoɔ no din yɛ Kristofoɔ wɔtena Antiokia bɛyɛ afe na wɔkyerɛkyerɛ nkurɔfoɔ ɛberɛ a wɔn mo gye Nyankopɔn asɛm no yɛfrɛ wɔn sɛ Kristofoɔ yɛma nkwankɔyɛ confirmation bia ade a wohia ne sɛ yɛbɛkyerɛkyerɛ wɔn Nyankopɔn asɛm yɛn yɛ afe ama yɛnkɔ Saudi Arabia yɛne brother Bondo Kese ɛsrɛ mo nto asɛm ma yɛn ane brother Daniel ne brother Eli damam Saudi Arabia ha yi no yɛwɔ ahohoɔ mmienu ɔmo wɔ mo nsɛmmisa Onuabarima Castillo Catholic ni brother El mepɛ sɛ mebisa wɔ me nsɛmmisa mfie bebree ni sɛ madi 40 years na mɛhwehwɛ wɔ soro ahemmaa mu pono no mepɛ kwan a de kɔ wɔ soro ahemmaa mu nti mepɛ safoa no na mabue saa wɔ soro ahemmaa mu pono no ma sɛ mmisa ne sɛ ɛberɛ a Onyankopɔn ɛbɔɔ abɔfoɔ no obiara ehunu Onyankopɔn ɛberɛ a no wɔbɔ abɔfoɔ no na adeti na yɛbɔ mpaeɛ ne yɛka sɛ agya Nyankopɔn yɛ bɛrima anaasɛ ɔyɛ ɔbaa
Na abra Awurade Yesu Kristo yawo no yung iniisip mo sa iyong Onua, yun ay bago. ade a wodwen wɔ wo tiri mu no Alam mo, iba yung bago. ay honam fa mu adwene sa bagay na espiritual. ɛna honam fa mu nneɛma yɛ sononko firi honhom fa mu adeyɛ. Ang salita ng Mesrɛ wo, Diyos ay awase yɛ nyinaa yɛte aseɛ sɛ Nyankopɔn asɛm no ɛwɔ honhom fa mu ahiadeɛ, ɛwɔ honhom fa mu asekyerɛ, na ne honhom fa mu asekyerɛ ne sɛ ilalagay natin sa material. wotumi mfiti prɛko pɛ ɛnte ase. Sɛ wode to honam fa mu a wonte aseɛ, wode honhom fa mu adeɛ ɛba honam fa mu a wonte aseɛ. Ɛfiri sɛ adwene ekuta wɔn te sɛ kyerɛkyerɛfoɔ bi a wɔ Israel, Nicodemus, yɛnkenkan John 3:3. Yesu bua sɛ no sɛ no mmerɛ ka akyerɛ wɔ nokorɛ mu ampa ara sɛ wanwo obi foforɔ a ɔre ntumi nhunu Nyankopɔn ahennie no. Nicodemus sɛ no sɛ ɛbɛyɛ dɛn na wɔ nipa a wanyini no wɔbɛtumi awo no, wɔbɛtumi akɔ ne na yɛ mu bio no wawo no anaa. Sagot ni Nicodemo kasi sabi ni Kristo. Na yɛn ne Nicodemus n'ano yie ɛfiri sɛ Yesu Kristo ɛka sɛ nokorɛ me sɛ wo sɛ wɔamfiri nsuo mu anwo obi foforɔ a ɔrentumi nhyɛ ne Nyankopɔn ahenni mu. Nti Nicodemus adwene sɛ ɛbɛdɛ no yɛtumi awo nipa berɛ a wanyinie, ɔbɛtumi asen akɔ ɔmaame yɛ mu anaa, na yɛasen awo ne bio wɔ anaa. Na nte ase ɔwɔ ne sɛ wo no sɛ yɛwo wo a wo maame na ɛbɛwo, nti agye sɛ wo maame sa nyinsɛn foforɔ ɛsan so wo bio. Yɛn ne adwene ekuta ɛyɛ nipa. Na so Kristo berɛ a wɔkaa sɛ ehia sɛ yɛwo wo nipa bio, na ɛno kyerɛ sɛ ɔbɛkɔ akɔhyɛ no maame yam na wasen awo wo bio wɔ anaa, ana yɛasen awo wo foforɔ anaa. Na sɛ wo maame ɛntumi nyinsɛn foforɔ a agye sɛ yɛpaa ne yam de wo hyɛ mu. Yɛnkenkan 1 Peter 1:23. Na wɔamfiri aba a ɛporo mu, na mmom wɔfiri deɛ ɛmporo mu, ɛne sɛ wɔnam Nyankopɔn asɛm a ɛte aseɛ na ɛbɛtena hɔ no so awo wɔn foforɔ. Enti awo foforɔ no ɛnyɛ sɛ wɔbɛkɔ maame yam ne yɛawo foforɔ, na Nyankopɔn asɛm no so ne yɛbɛnam awo yɛn foforɔ. Nyankopɔn asɛm no tumi wɔ mu sɛ yɛbɛsane awo yɛn bio. Asekyerɛ ne sɛ berɛ a yɛwo yɛn no yɛnwono wo wɔ wo maame yam, ɛna ɛnwono wɔ nipa ban. Nyankopɔn asɛm no ate sɛ awodeɛ ana anwoneɛ ɛbɛtumi anwono wo, ɛbɛtumi asesa wo. Kane na ɔyɛ ɔkɔrensani a apɛtɛhye no wobɛgyae nom. Sɛ kane na wopɛ mmaa a woyɛ mmaa asɛm a wobɛgyae. Kane no wɔyɛ korɔmfo a, kane no wɔyɛ owifo a, Onyankopɔn bɛyi saa noma no afiri wo so. Sɛ wɔfa nokorɛ awo foforɔ yɛ no mu a ɛbɛsesa. Ɛni awo foforɔ asekyerɛ Ephesians 4:25. Enti munyi atorɔ ntwene na wɔ biara ini ne yɔnko nokorɛ, ɛfiri sɛ yɛyɛ yɛn ho akwaa. Pagka tinakwil mo yung kasinungalingan, magsasalita ka na ng katotohanan. No? Ibig sabihin, Onua, mesrɛ wo tie sɛ wopo atoro a wɔbɛka nokorɛ, kyerɛ sɛ wɔbɛsesa. Ase owifoɔ wiadeɛ bio, na mmom ɔmmɔ mmɔden mfa ne nsa nyɛ adwuma pa, na wɔnyɛ biribi a wɔde bɛma de wɔdi hia. Ephesians 4:28. Nti yɛatoro twene, woyi atoro twene a wɔbɛka nokorɛ. Ɛna afei owifoɔ wiadeɛ bio, enti korɔno no yɛto twene. Afei wobɛyɛ adwuma pa. Enti yɛbɛnam Nyankopɔn asɛm so a yɛbɛnwene yɛn foforɔ. Kane na wɔyɛ korɔmfoɔ, kane na wɔyɛ ɔtorofoɔ, kane na sɛ woyɛ mmaa sɛ woyɛ odwamanfoɔ a yɛnom nyinaa bɛgyae. Nyankopɔn bɛyi afiri wo so. Kane wonom nnubɔne a Onyankopɔn asɛm no bɛyi afiri wo so ma woabɛyɛ nipa foforɔ. Yɛn ne awo foforɔ yɛ anaa born again asekyerɛ
kyerɛ sɛ wasesa na deɛ na ɛsesa wɔn deɛ ɛsesa wɔn yɛ Nyankopɔn asɛm nti Nyankopɔn asɛm no betumi awo ɛka sɛ Nyankopɔn asɛm bɛwo wo foforɔ nkyɛ sɛ Nyankopɔn asɛm no afa afuru ana Nyankopɔn asɛm no anyinsɛne na wɔhyɛ Nyankopɔn ase a Nyankopɔn asɛm no bɛnwono foforɔ bɛmo wasesa fi wo tebea bɔne mu aba bɛyɛ nipa papa Ephesians 4:24 na monhyɛ wɔ nipa foforɔ a wɔbɔɔ no Nyankopɔn suba no so nokorɛ tenene na yɛahoteɛ mu no aseda nka Nyankopɔn asɛ monhyɛ wɔ nipa foforɔ yɛwɔ nipa foforɔ bi a Nyankopɔn abɔ yɛn wɔ mu hɔ sɛsia wɔnom nnubɔne bio sɛsia wɔnya mmaa asɛm bio sɛsia wɔmmɔ korɔ bio ɛbaa ne sɛ yɛkɔ hene ɛfaa he ɛyɛ Nyankopɔn asɛm no ɛna asesa wo ɛno nkyerɛ sɛ yɛde wobɛkɔ akɔhyɛ wɔ maame yɛ mu bio nti Nyankopɔn asɛm no ma yɛnkasɛ mu mfa yɛ adwene nkyerɛkyerɛ aseɛ agya nso wo agya Nyankopɔn na wo Awurade Yesu Kristo na ɛsiane sɛ agya Nyankopɔn wo Kristo nti agya no onyinsɛne ne ba no na ɛna ɔwo no na na ɛpa kyerɛ na tete no ɛyɛ na me na naba ka sɛ ɛyɛ me nkɔhata ho bebree wɔ awiem na mbisa sɛ na adɛn ɔsɛ hwɛ wɔ faaseɛ no ɛyɛ ɔwɔ ɛyɛ rashes bebree anaasɛ mfifiri saa wɔ bebree gu n'akyi ɔsɛ hwɛ onua no akyi mfifiri saa nko agu n'akyi ɛbaa ne sɛn abere a ɛyɛ awia no ane me nua no ɛntɛm twe yɛka sɛ bungan anaasɛ duaba a ɛwɔ sɛ yɛtale dua no ho yɛwɔ nnua bi no wɔ hɔnom a wɔn aba ɛni nipadua no mu ana ntale dua no ho ɛdeɛ na bɛpɛ sɛ meka nini bedeɛ barima nso wonya mma nko a nokorɛ wɔ mu wɔ ne sɛ nipa dodoɔ no afiri sɛ mma nko a na ɛwɔ nanso yɛwɔ nneɛma binom wɔ no ma yɛ nini a ɛwɔ bedeɛ nso wo te sɛ pomo pɔnkɔ sea horse dɛm ahunu daa pomo pɔnkɔ no deɛ ɛka fa pomo pɔnkɔ ho nie pomo pɔnkɔ mu awoɔ no nini no anaa bedeɛ no barima no mbɔ mu na ɛfɛ furu enyinsɛne ɛwɔ awoɔ mu na yɛn yɛ awoɔ mu adeɛ sononko wɔ mmarima mu yɛbɛka sɛ nsumuna mu no ɛyɛ nsisie nanso ɛba nsumuna mu a apomo pɔnkɔ nsumuna mu na ɛfɛ ne pomo pɔnkɔ no ɔno ɛna ɛfɛ furu ɛwɔ ɛnyɛ baa no barima no ang naiisip ng tao lagi para maipanganak kailangan magbuntis. Sa tao pomo pɔnkɔ no deɛ ɛwɔ no yɛ nini no ɛnkanka wɔ Nyankopɔn kagaya halimbawa kapatid ano nkyerɛ sɛ bɛfɛ furu na woba te sɛ mfata ho Awurade Yesu Kristo wɔ nua ɔka agya no ho bi ɔwɔ agya no mu ɔhyɛ agya no kokum sɛdeɛ Twerɛ Kronkron no sie no John 1:18 obi hunu wɔ Nyankopɔn pɛn ɔba a ɔwoo no korɔ no a ɔtwere agya no kokum no ɔno na wayi no adi akyere ɔba no ɛfiti aseɛ na wɔhyɛ agya no kokum agya no kokum no ɛna na wɔhyɛ wankasa na wɔhyɛ agya no awudie mu ana agya no yɛfunu mu kokum a yɛkasa kokum a na ɔhyɛ agya no akoma mu agya no akoma mu na na wɔ no Kristo na wɔhyɛ ne yɛfunu mu ɛnte sɛ wɔba adeɛ na ɔba no a ɔhyɛ agya no kokum no ɛne yɛwoo no te sɛ Adam ofiri Eve ofiri Adam mfem padeɛ mu Eve ofiri Adam yɛfunu mu nipa firi sɛ nipa biara firi yɛfunu mu Eve wɔmfiri yɛfunu mu ofiri Adam mfem mu na ɛbaeɛ yɛnkenkan Genesis 2:21
Awurade Nyankopɔn ma ɛna hɔtɔ Adam so na wɔda na wɔyi ne mfem padeɛ mu baako na wɔde nam sianan mu. Na Awurade Nyankopɔn de mpadeɛ wɔyi firi onipa no mu no yɛ wɔbaa na wɔde no berɛ onipa no anaa Adam. Na Adam kaa sɛ ampa ara me nnompe mu dompe ne me honam mu nam ankasa nie. Oyi no wɔbɛfrɛ no wɔbaa ɛfiri sɛ ɔbarima mu na wɔyii no firiiɛ. Wahuno if anya Adam yɛfunu no wɔfiri ana Adam awodie mu. Hindi ibig sabihin pagka pinanganak ng Diyos, ang ibig sabihin nesesaryo na nagbuntisan Diyos, lumaki ang tiyan, tapos nag-labor, kaya sa Onyankopɔn na awowa na no nkyerɛ sɛ Onyankopɔn no nyinsɛneeɛ ɛna wɔkɔ awoɔ so no wɔwowɔ dabi. Onyankopɔn wɔtumi wɔnam no tumi so awo Awurade Yesu Kristo. Ɛnyɛ sɛ wɔnyinsɛne sɛdeɛ maa nyinsɛne no. Ɛna mama nwene da sɛ na Nyankopɔn yɛ bɛrima ɛbɛde no atumi asi. Na ɛnyɛ wɔn a yɛawo wɔn ɛnyɛ awoɔ na na kyerɛ sɛ wohia nyinsɛne. Wɔkasa afa Twerɛ Kronkron no ho a mama yɛnkenkan Job 38 verse 29. Hwan yɛ mu na nsuo kyenkyene yɛ firie na wɔsoro bosuo a akyenkyene no hwan na ɔwoyɛ. Amatɔ ice anaasɛ nsuo nkyenkyene yɛ ɛno kora mpo wo. Onyankopɔn bisa sɛ ɔkwan bɛn na sukɔtwewa anaasɛ snow ɛfa so wɔ ɛba. Na Yob no mabrɛ so wɔn nim ɛnɛ ɔkurɔfoɔ mpɔtumi yɛ snow houses. Yob abrɛ so no na wɔn nim kwan yɛ sukɔtwewa mpo fa so ba. Na wɔka sɛ nsuo no wɔ agya ana tetefoɔ no ntumi nkyerɛkyerɛ mu. Na sɛ na ebetumi akyerɛkyerɛ mu kyerɛ sɛ adeɛ biara a esie no ɛwɔ botaeɛ ti esi. Twerɛ Kronkron no akwan sɛ ne honhom fam. Yɛsonyɛ ne nyinaa na ɛyɛ abodom nyansapɛ adeɛ. Ɛyɛ ne nyinaa na abodom nyansapɛ bɛtumi akyerɛkyerɛ mu. Yɛwɔ tebea binom wɔ hɔnom a ɛyɛ honhom fam deɛ. Ɛsɛ Awurade Yesu Kristo awoɔ. Mpo ansa na biribiara bɛba wiase no ansa na bɛbɔ wiase no na Onyankopɔn awɔ no dada. Mama yɛnkenkan Proverbs 8:22. Awurade wo medi firi n'adwuma ase. Ne nnwuma ɛfiri teteete no mu adi kan. Ɔde me si hɔ firi tetentere de. Firi mfitiaseɛ ansa na asase reba. Abu no inni hɔ no na wawɔ me. Nsutire ɛba nsuo pii ni hɔ no. Wɔnya mfa a mmepɔ nsisi hɔ. Na nkokoɔ nya amaayɛ no na wawɔ me. Verse 26. Onya enye asase ni wuram ne wiase futuro no. Osiesie wosoro no na me wo hɔ. Bra wotwa abu no ani nkontonkron no. Ɔde mununkum sensene soro pintin na ebu no mu nsuo ani wa pae denden. Otwa apohye na nsuo antra. Na wɔde asase fapem to hɔ no. Na me wɔ ne nkyɛn sɛ ne dwumfoɔ panin na meyɛ n'adɔdeɛ daadaa na m'ani gye n'anim berɛ nyinaa mu. Kyerɛ sɛ nyansa no wɔkasa wɔ ha yi no ɛyɛ ne Awurade Yesu Kristo. Ɔse Awurade wo medi firi n'adwuma ase. Na nnwuma ɛfiri tetete no mu adi kan. Ɔde me si hɔ firi tetentere de. Firi mfitiaseɛ ansa na asase reba. Mabusa meti nwɔtwe. Ayankyɛmu aduonu mmiɛnsa kɔpem aduasa. Abunu ni hɔ no na wawɔ me. Ɔse abunu ni hɔ na wawɔ me. Yɛwo ne firi agya ne yɛfunu mu ofiri agya ne kokum.
Abi agya no kokum no wɔ fie. Ɛna yɛhyɛ no animuonyam sɛ Nyankopɔn ba. Ɛnti ɛberɛ a Onyankopɔn kaa sɛ mena ma wowɔ nnɛ no, na ɛno nkyerɛ sɛ Onyankopɔn nyinsɛneeɛ. Onyankopɔn afa afuru no wɔkɔ awoɔ so. Dabi. Onyankopɔn no Kristo hyɛ ne kokum, ɔwoo no firi ne kokum. Ne kokum no wɔ firi. Ne kokum no wɔ yi ɔba a ɔbɛyɛ ne Awurade Yesu Kristo ne firiye. Mede da so ne sɛ wate aseɛ. Ojiri sɛ manu ya mede ama hu nsɛmmisa no wate aseɛ. Brother Eli da was afema yɛnkɔ Brunei, Brother Boy Gan. Brother Daniel Razon Nyankopɔn. Ɛna Brother Eli Brunei ha yi no. Yɛwɔ bi wɔ ha yi a apɛ sɛ obisa ne nsɛmmisa no abɛrɛ adɔfo Fahad. Catholic ni bɛwɔ nsɛmmisa. Na wɔkwan pa bɛn ne betumi afa so no ne wɔ bi agyae abra nkutawudi a na aware na sɛ ade yɛ nim sɛ firi fitiaseɛ na nyɛ papa ɛne na mo nkutawudi na ɛnyɛ sɛ mo nkutawudi no ana maware ana mo aseta no mo hyɛ aseɛ mfumusuo mu a sɛ de wɔ asudie sɛ wɔ ba nti wobɛka kyerɛ me sɛ manto adwene yie tumba begya awadeɛ aba ne sɛn wogyae akwala no deɛ na mohwɛ bɛto no ɛkyɛ dɛ nipa dodoɔ no a wadwene ɛhɔ na wadwene bɛkoro wode adwene ho o sɛ nka ɔba woni ba anaasɛ wowɔ girlfriend na sɛ ɔyɛ foforɔ yere a na wo ne wɔ bi a ɔyɛ foforɔ yere na te a ntɛmpara ɛwɔ sɛ mogyae si Juan Bautista kaya siya pinapatay ni Herodes kasi meron siyang isang relasyon na mali. Basahin natin ang aklat na Yohane Suboni 14:3 ng Mateo. Die ma yakum Yohane Suboni ni Herodi ɛfiri sɛ Herodi ɛkɔfa wo bi yere yɛnkenkan Matthew 14:3 na Herodi asɔ Yohane mu akyɛ no de no akɔto afiase ɛfiri sɛ wafa ne nua Filipo yere ɛfiri sɛ Yohane ka kyerɛ no sɛ wonni ho kwan sɛ wɔware no Ni Juan Bautista kay Herodes sɛ ne Yohane Suboni sie no ɔka kyerɛ Herodi ana Herod sɛ wonni ho kwan sɛ wɔfa wo nua yere pinuna siya ni Juan Bautista. Anyɛ sɛ wɔwɔ tumi nti ɔfa wo nua yere anuanom ɛnyɛ ade pa sɛ ɛntene sɛ wobɛfa wo nua yere deɛ na ɔmo yɛ ɔyɛ ɔmo kum Yohane ɔmo kye Yohane to afiase ewie akyi no ɔma wotwa Yohane ti ang ibig ko sabihin ito isang relasyong mali ano yɛne deɛ Herodia ɛyɛ ebisaeɛ na sɛ ang relasyon mali pinuputol talaga. Basahin natin ang isang talata sɛ nkutawodie no nya a awɔ sɛ mutwa so the relationship no nya papa mutwa so Leviticus 20:14 sɛ ɔbarima bi fa ɔbaa ne ne na nyinaa ɛyɛ abusudie wɔmfa wogya nhye wɔn ne wɔn nyinaa na abusudie antena mu mu Israel man mu no tete no sɛ wɔmuyɛ no yɛ kɛse a bɔne ne so a yɛhye wɔn yɛde wogya hye wɔn fato ho ɔbarima afa wɔbaa bi ne wɔ maame nyinaa bom a ɔmaame ne ne ba nyinaa ɛyɛ ne ba a yɛbɛhye wɔn nyinaa na sɛ abɔfra no ka sɛ wɔn mo mmienu nyinaa ɔmo yɛ ɛna ne ɔba a yɛbɛhye ɔmo mmienu nyinaa yɛbɛhye abɔfra no ne ɔmaame na yɛn ne adeɛ na esi wɔ Israelfo abrɛ so na sɛ ɛnɛ nipa mmerɛ mu no yɛma ho kwan sɛ yɛbɛhye ɛyɛ nipa wɔyɛ bɔne ɛte saa enti wɔsɛ misa ne sɛ
Anti na bɛyɛ nyina so mapa sɛ wobɛgyae obi Di ba sabi mo? abra nkutahudie na mowɔ no ɛnyɛ papa. Isang relasyon na alam mong mali. The Or mere bisa fact na sɛ alam mong mali, dapat ɔkwan pa bɛ ne yɛfa so bɔ ɔkwan pa bɛ ne yɛfa so Hindi kasi egu nkutahudie bi anaa awareɛ bi sɛ wonim sɛ nkutahudie no nya a te sɛ mfato wɔ bi yere wagye wɔ bi yere a ɛwɔ sɛ mugyae. dapat hindi mo lang basta puputulin. Kailangan titingnan mo rin yung Na sɛ responsibilidad na yung anak mo, ebi a anak mo sa pagkakasala, mo nkutahudie no aso aba anamo awo sustentuhan mo. ɛnyɛ sɛ gyae ko na mo bɛgyae. Ɛwɔ sɛ wɔhwɛ akwadaa no boa akwadaa no wɔ n'ahiade mu. Ɔma yɛnkenkan Matthew 5:8. Na sɛ obi 1 Timothy 5:8. na sɛ obi hwɛ wɔn no ara ne nipa tetire no ne fiefo a wapa gyidie na wɔyɛ nipa bɔne so ne deɛ ɔnye ini. Hindi mo kinakandili yung sariling iyo, lalo na yung sambahayan mo. Ɛnti sɛ Masama pala sa Diyos yun. ɔnhwɛ wɔankasa wo nipa ankanka w'abusua so a Kaya pagka naaanib sa iglesia, yung mga ganyan, wɔyɛ nipa bɔnefoɔ merong mga maling relasyon. sene wɔn a wɔnye ini. Ɛno nti Huwag papabayaan yung mga bata. Putulin yung relasyon, pero yung mga bata na naging bunga ng maling relasyon, dapat maligo. bafotuo ne sɛ Marami sɛ mpo mugyae kora no a ɛni kwan sɛ abɔfra no dahil sa kawalan ng aral, wɔhwɛ abɔfra no ebi a na deɛ nti mma mo ware yɛ na motena bɔ muo Nyankopɔn asɛm a yɛnim wo nti da sɛ yɛgye nokora na wɔ Nyankopɔn ɛbɛtumi ahunu mo mmɔbɔ. Ɛwɔ sɛ nkutahudie biara anawareɛ biara a anam Nyankopɔn akwan so ɛbra na munya hunu Nyankopɔn asɛm no Nyankopɔn bɛtumi de akyɛ mo. Ebi a wakɔfa wɔ bi kunu na obi yere na ɔne na awo ɛwɔ sɛ mugyae so yɛ obi yere na so yɛwɔ tebea bi no mu wɔ hɔ no mu a ɛwɔ sɛ yɛdwe ne ho. ɛne da so no sɛ watema no yie na sɛ meda wase bebree. And on that note, ay muli po Free Brunei na yɛn mu no ebio yɛda Awurade ase yɛhoho ɛwɔ Philippi aman mu ne mmeammea ahodoɔ wɔ amanɔne wɔn a wɔtie wɔ satellite so wɔn a wɔhwɛ yɛn dwumadie ne wɔ yɛn website so wɔyɛ live streaming so ebio yɛda Awurade ase sɛ nanso wɔma yɛn n'akwanya pa sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi ayɛ n'akondeɛ ketewa bi ama mo atumi asua nneɛma a ɛfa gyidie ho ɛberɛ a yɛnam brother Eli so na yɛtumi atie Nyankopɔn ne nsɛm na ama yɛn n'adwene sononko afa deɛ ɛfa Nyankopɔn ne nsɛm a ɛwɔ Twerɛ Kronkron no mu so. Na ebio egyina Members Church of God International asafo na na mu wɔn a wɔaboa yɛn firi mmeammea ahodoɔ nyinaa Nyankopɔn nhyira mo nyinaa. Na mane da so ne sɛ ansa no yɛbɛkɔ fie no mmerɛtɔ nsa frɛ mo mama yɛmmɔ wɔ Nyankopɔn aseda afɔdeɛ mpaeɛ. Anuanom mama yɛn nyinaa yɛmmɔ mpaeɛ. Yɛn Agya Nyankopɔn a wɔwɔ soro awɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu abere a yɛtie ɔtwerɛ nsɛm kronkron mu nsɛm na wɔ nkyerɛkyerɛ awie no agyadeɛ di kan yɛda wo ase sɛ yɛn nsa tumi aka akwanya pa a wɔde adom yɛn ebio yɛsua wo nsɛm a mmerɛ santene nnipa ama yɛahunu yɛda wo ase sɛ woama yɛn akwanya pa wama yɛate wo nsɛm ase na yɛatumi ahunu ɔkwan pa a yɛbɛfa so wasom wo. Yɛda wo ase sɛ daa wɔma yɛn nkwa
na ahoɔdene. Yɛda wo ase sɛ daa wogye yɛn firi ahohiahia mu. Ahokyere, amanehunu, atɛɛtee bebree wɔyɛ mmerɛ mu no. Ɛnɛ yɛ ne yɛnie. Ɛnyɛ akoma mu asomdwie. Pɛpɛm dɔw yi mu. Agya yɛda wo ase bebree. Mpo nneɛma a yɛntumi nkae. Yɛnim sɛ na sɛ mpo yɛtumi toa so a wo ne Onyankopɔn a wama yɛn mu nyinaa ba mu. Ebio abra yɛn ntɛm baa bɛteteɛ no. Yɛsrɛ w'ahummɔborɔ fa wo tumi kronkron no tenetene yɛn. Ama w'ahummɔborɔ nnɔɔso yɛn so na gye yɛn nkwa ɛfiri ehu a yadeɛ yi ɛde bɛɛ nnipa so wɔ yɛn mmerɛ mu. Yɛsrɛ wo sɛ bɔ yɛn mma ho ban. Yɛsrɛ wo sɛ fa wɔn nsa ka wɔn a yadeɛ no wabɔ wɔn nipadua. Yɛnim sɛ wɔyɛ ɔyaresafoɔ kɛseɛ. Na sɛ yɛwɔ pa a yɛsrɛ wo ɛnyɔnko nnipa a wɔyadeɛ ne wɔn a wɔretie wɔn nsɛm kronkron nyinaa sa wɔn yadeɛ. Yɛsrɛ wo bue wɔn akoma mu sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ogyidie abɛdua na tena wɔn akoma mu no ho a ama wɔn matumi agyae bɔnsam nneɛma ahodoɔ bebree. Yɛsrɛ wo sɛ ma yɛn nyinaa yɛntena mmom nsom wo wɔ kwan pa so. Yɛsrɛ wo fa yɛn bɔne a yɛyɔ nneɛma a daa yɛyɛ fa kyɛ yɛn sɛdeɛ yɛde akyɛ wɔn a wɔafom yɛn. Yɛsrɛ wo sɛ Agya yɛgyae yɛn ho ɛhyɛ wo nsa wo na animuonyam ne a yɛyi yɛ wo deɛ yɛda wo ase bebree. Wɔ yɛn Agyenkwa Kristo Yesu din mu. Amen. Naway tanggapin po natin ang walang hanggang pag-ibig at ang makapangyarihan Mamahay na yan isang kadado ne Agya a wɔsoro no nsɛm nhyira tumi wɔ mu wɔ adomayaresa ne nkwagyeɛ firi ne Awurade Yesu Kristo ne honhom kronkron mu ayɔnkoyɛ ɛne yɛ akoma mu hene ne yɛ mma mu hene daa sesia ne daa ne daa nyinaa. Amen. Ang mga members po ng Church of God International ay The Members Church of God International asafo return sa afrobi biara ba yɛn subo nkyerɛkyerɛ ase anaasɛ yɛba abɛhyia yɛn Awurade Yesu Kristo mmerɛ nsɛm. Manyanko nipa yɛn mu nyinaa se kyerɛ ne sɛn yɛba abɛhyia Kristo mmerɛ nsɛm. Kristo nkyerɛkyerɛ asɛmpa no nkyerɛkyerɛ ma yɛn mmerɛ a yɛwɔ mu yi. Entutuso dudu tuya ka ho bia na homeda die kronkron a wagye mu ntoboa ana wabɔ mu afɔde yɛ ka ho bia na homeda die eso ka ho bia na ɛyɛ Kristo amra nsɛm sɛ ɛyɛ twiwade sɛ wɔbɛrepre konam monko ɛna mafoforo ekeka ho ana yɛnam wɔdɔ a wɔyɛ na koma mu so retɔ ɛnsa afrɛ mu ɛne da so ne sɛ mɔbɛka yɛ ho sɛ wɔwɔ akoma so ade bi sɛ wobɛhyia mmerɛ nsɛm yi a yɛn Awurade Yesu Kristo mmerɛ nsɛm kronkron na yɛn bɛba so September bosome da ɛtɔ so 9 2021 ɛbɛhyɛ aseɛ anwummere no nso wɔ Philippi ama no mmerɛ mu na Ghana ha die ɛbɛhyɛ aseɛ anɔpa nondu baako mentwe a ɛkɔma mu nyinaa.
sa puso mo ay hindi maiwasan ang pagdalaw nitong mga kalungkutan. Iyong alalahanin ay amang nagmamahal, laging nakamasid, laging nakabantay. Huwag kang mabalisa sa anumang bagay. Sa Ama ay ilapit iyong kahilingan, sambahin, purihin, pasalamatan, pagkat siyang mag-iingat ng puso mo't isipan. Pagpadadaig kahit nalulumbay, ang pag-asang taglay ay iyong ingatan. Ang dalisay na aral iyong panghawakan. Ikaw ay may Diyos na madadaingan. Huwag kang mabalisa sa anumang bagay. Sa Ama ay ilapit iyong kahilingan, sambahin, purihin, pasalamatan, pagkat siyang mag-iingat ng puso mo't isipan. Iyong ilagak ang pagtitiwala sa Kanya, kumapit, Siya ang gagawa. Kung ika'y nangangamba at puso'y nanghihina, Kanyang nalalaman ang iyong pagluha. Huwag kang mabalisa sa anumang bagay. Sa Ama ay ilapit iyong kahilingan, sambahin, purihin, pasalamatan, pagkat siyang mag-iingat ng puso mo. Balisa sa anumang bagay. Sa Ama ay ilapit
di mo masabi siya ang may
Anuanom mmarima na yɛn yɔnko nipa. Twerɛ nsɛm no ahwɛ ɛnabɔne a ɛbɛba nipa soɔ na ho nkɔm adi kan. Abɔ yɛn bɔne a ɛbɛba nipa soɔ wɔ awia mmerɛ mu ho kɔkɔ. Ɛmo na nipa bɛsɔre atia wɔn ho. Ɛsane adufo depɛ ne tumi ho kɔm na wɔbaakofo wɔpɛ sɛ wɔdi wiase so nti. Na yarewa huhu ne kɔm bɛba abɛgye nipa pɛpɛm nkwa afiri wɔn nsam wɔ wiase afa na nyinaa. Yɛahyɛ ase ehunu nsɛnkyerɛnne maako deɛ aka yɛ amanehunu a atwa yɛn ho ahyia. Na bɔne mmorosoɔ yɛhunu no mmaa nyinaa. Na nipa ahyɛ aseɛ paa no yie nanso wɔnya bi. Na ɛberɛ no aso sɛ yɛbɛbom ayɛ nipa baako na yɛbrɛ yɛn ho ase wɔ asafo Awurade anim. Mama yɛnkɔ yɛn nkotodwa anim na yɛmfa yɛn nkotosrɛ ɛnto deɛ ɔwɔ tumi sɛ ɔbɛgye yɛn nkwa afiri ahommɔne a ewiase sum na ahommɔne a ɛwɔ soro hɔnom. Mama yɛmfrɛ wɔ Onyankopɔn Tete Atempɔn ɛsiane yɛn mma ne yɛn mma nti. Ɛne ewiase mutimamuni biara a ɔhwehwɛ anidasoɔ ne nkwagyeɛ. Sɛdeɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛnya akoma mu asomdwie ne anidasoɔ kɛseɛ a ɛboro so. Amanehunu a nipa fa mu nyinaa akyire. Anuanom mmarima ne anuanom mmaa ne yɛn yɔnko nipa. Mama yɛn nyinaa yɛnsiesie yakoma na yɛmmɔ mpaeɛ. In prayer. Sama-sama po tayong dumulog sa pananalangin. Ama namin na makapangyarihan. Amaya mampay. Sa pangalan ng aming Tete na si Kristo Jesus. Awayajeng kwa Kristo Yesu din. Sa iyo. Bawat Yaginaya di ako makro. sa iyong makapangyarihan. Ya bawang sa pay. aming mga buhay. Yan mo biya. Sa patuloy na pagkakaloob O jidi ng buhay at lakas. wadi utumi betumi ayamay. Makagawa at Aja kadawasi. Suwamay na kwenya pa. humingi kami ng Sabat waswaya papa wa brabuimo. Samahan mo po kami Aja sa nalalabi ya bompa ya sirawa homo bro. na maipaglingkod po. Sirawa sa fayan boni chay. Naniniwala kami kaya mayroong mga Jidi se kalamidad yo at kung may salot aturanchem ito'y ho pagpapahinong abania hudu na habang kami binibigyan abayan na ng kwam. lakas, Ye yahuda upang kami ay lumapit wamayin intira. na makapagsisi Wamayin na sa kwenya aming pa. mga kasalanang nagagawa Sadi abaya at satura free and bonia may kakayahang yayum. makagawa ng mabuti sa kapwa. Sana magkaisang puso kaming Na wana wa huwante na se mo wabaya warinyo kundi pano. Adi akumamunye na magbalik loob sa iyo at magtulong-tulong sa pagsagip Abawa. sa aming mga kapwa na nangangailangan. ma utumia bawenim. Yatumia bawa yaho. Na yatumia jiyenu anuma. Yaho ahuhiya mo. Pababayaan. Sumapit man sa amin ang Na yajiti se ori inyayon hoda. at hirap ng kalooban. Alam namin Na sayimpo yadiye bayan krano. mararanasan. Ana sayin roho kray yajiti se Hawak sa iyo. wadi yaho chiragina Katotohanan ay hahalinhan mo po baba na wiye. walang hanggang kaligayahan ng aming Sa yaso nukre mo. mga paghihirap. Yadi besi ya daung ka. Sa ng aming mga puso Ene pa anan sa mo. gitna ng kasamaan ng Na yene ya kumemwene dasu. nariyan, Aja ya dawase. sumakip sa O amumuyo bebreba. mga kalungkutan Awo Wiase. naranasan. Bahala Ya dawase. Sa dawo jayan bawat umka. isang nagtitiwala sa iyo Yasraw. na dinharamdam
Sɛ mpaeɛ ma obi biara ɔgye wo die na wɔn a wɔyadeɛ, wɔn a wɔda adwene wɔ abrabɔ yi mu. Yɛsrɛ wo sɛ hunu yɛn mmɔbɔ. Yɛgyae yɛn amanneɛ nyinaa hyɛ wo nsa. Yɛsrɛ wo sɛ wɔn a wodi aman so hene, wɔn a ɛwɔ ahoɔden sɛ wɔbɛduru yɛn yɔnko nnipa nkyɛn nyinaa. Yɛsrɛ wo sɛ ma yɛn nyinaa yɛmfiri akoma koro mu nyɛ wɔn a wɔhia wɔ mmoa no papa. Agya, yɛda wo ase bebree. Ɔwɔdɔ a wowɔ ma yɛn, fa yɛn bɔne kyɛ yɛn. Ɛwɔ yɛn Awurade Yesu Kristo din mu. Amen. Nhyira na wɔda a ɛfiri yɛn Agya Nyankopɔn a ɔwɔ soro, adom a yɛresɛ ne nkwagyeɛ firi ne Awurade Yesu Kristo, ne Honhom Kronkron ma yɔnkoyɛ, ɛne yɛ akoma mu hene daa, sisi ne daa ne daa nyinaa. Amen.